Mami. Afternoon. Wo ofe wate. Titimire mu na. Ana Yesu ba na wo ho awo, ana nka ba wu Yesu. Ka wo ni original Mary. Wo ofe papa. Se Nyankopon hyeda enwene wo. Ono nani abra wo nwene wo no obi wo hwe nanim atim se bonsam na bo no. Bonsam de ne ye rehearsals. Makanya mse mo baba tete gudi esi. Na me hu na Ewurade hu kasa kire me se. Nya ade awo taxi driver obeware bi da. Mesi ni me hwe mo firi wa bra bom. Wo mo se na Nyankopon hye da tena se didi minum suo ni wo fa na adwene se me bom. Mani bo ho ahwe wo mo bonsam do mo ye rehearsals. Ye nim akotwe ye chi ye hu nya pese ye ka fon zo say ya. President bon ho ate. Minister e bon ho. Me hu say ye twura White House. Ye de wura White House. Uni ekufu ado beto nse didi ate. John Dramani Mahama obefo adamfo by force. Bema bia onika oni Land Cruiser onsi abrusan ti chasako na ma nse wa bra bo pe wa mempene ati Mare we seminar for busu ade be 6 months be me bia ni ho wa pa mi osofo me nam na mete se a me ni se be me bi na efre me aba be pe me da ni me ni asa taxi na nipa kro ni igina me nam ho ko osofo me nam ho me ho fe kwa be me bia mpami osofo enu akra mpo na me so da ye na obi kate se de o kenya ya kire mi na se nipa kro na so na me ware no nipa na wo ka saa yin ahintase mi kira no na me sa ware no na sister mama kasa bra akoka de nim nyina aka ukunu ne me wate eye hu ndi na mkoka se president ni ajare nya president sofo na me nipa kro ka che mo nya sofo o na me nya sofo mbe wo nya sofo me we yehu ani bidia no ba beja na yase ho sofo bible na to akune hey Yesu kura no ameso da hwe amehwe ne me da yemu kura me da bi mpe wo kasase Land Cruiser abobo ya akora obi bire som jeju unya sofo ye ho se o de bible ko ma pa unya bi